Ma me ma wo akwaaba mfa wo mbra Ghana Nsɛm TV GH so. Wɔfrɛ me Adwoa Sekyim. Te sɛ 16th of July, saa energy sector levy, debt levy no a sɛm no a ne yɛka ho asɛm sɛ yɛnto yɛbo ase no, ɔsaa de ba. Ɛna NDC foɔ no ahyɛ aseɛ kekam, ɛwɔ sɛ yɛyɛ na yɛanyɛ ɛbɛnya sika wɔ he. Ɛyɛ bɔn, ɛyɛ bɔn, ɛyɛ bɔn, ɛyɛ bɔn. Mete a, mete a, menhyɛ da nte aseɛ. Ɛtɔ de bi a me mete sɛ amanyɔfoɔ ɛ justify deɛ nti a ɛwɔ sɛ wɔde ɛtoɔ to yɛ so a, na wote hɔ a na wo ho yerayera wo asɛ school no woankɔ bi, and it is so disheartening sɛ nipa no at the end of the day, me a me metie mɛtumi atua ne biribi a yɛka bi ama ɔno no, ɔno no a n'akatua ebia ɛnduru baabi a no, ɔno because of ne party nti obɛ defend. Na yɛntie a yɛamfa nto so a, ɛbɛyɛ dɛ ne atua ne nti wopa kyɛ sɛ John Dramani Mahama ɔyɛ campaign ɛna ɔka kyerɛ yɛ sɛ ɔba a ɔbɛgye dumsɔ levy, anka ɛbɛto ama no. Mibusa NDC fo a mahyɛ aseɛ di sɛ ɛ defend dumsɔ levy no, saa levy no a yɛbɛtua no, saa 1 Ghana cedi yɛde to 1 litre ho no, mibusa wo sɛ anka yɛwura John Mahama ɛyɛ campaign na na ɔsɛ John Mahama ɔba ɔbɛyɛ no, ɛna ɔsɛ me ba a, ɛsiane sɛ dumsɔ wɔ hɔ no nti, me ba a mede 1 Ghana cedis bɛto so a, wogye di sɛ nka Ghanafoɔ bɛto ama no? Adeɛ a mempɛ ne atorɔ. Woyɛ saa na me ho yerayera me. Ka nokorɛ no kyerɛ me. Me papa na kyerɛ me, ɔse, "Kwadwo, adeɛ no yɛ e a wodeɛ ka me bufu mpo koraa no a, mepɛ kyɛn sɛ wobɛtwa me nkontompo. Ka kyerɛ me sɛ me me John Mahama me ba a, dumsɔ levy mede bɛba. Ka kyerɛ yɛ saa sɛ waa wonim sɛ woka yɛ nto ma wo, nti wommia w'ano na Nyame yɛ adom ne yɛto aba ma wa na wohwie a, na afei wode toto so afei, because at the end of the day no, ɛyɛ anyɛ ne saa yɛ bɛn dɛn? Ɛyɛ bɔn. Nti naano meka bi kyerɛ Nana Akufo Addo, me sɛ ɛka biem sɛ ɛyɛ amammuo ne sɛ me ba a mɛgye bosea, mɛto tutuo mu, mɛkɔ akɔgye grant deɛ a, ɛna obiara bɛtumi ayɛ president. Ɛfo me sɛ ɛka biem, mmerɛ bi a John Mahama ɛyɛ no, Nana Akufo Addo yɛ no, meka saa asɛm no, me se sɛ ɛyɛ amammuo wobɛyɛ president na wodeɛ a woyɛ ne sɛ makɔgye ɛtoɔ, ah, matoto tuo mu, makɔ akɔgye bosea ne yɛabɔ yɛn nsɛm, makɔgye grant ɛne yɛde bu ɔman a, obiara president ɛyɛ fo. Pɛ sɛ wɔn kye John Mahama tuma nko mɛtumi ayɛ. Meka ne nɛ John Mahama ofiri aban mu no, na nka wɔn pɛ sɛ wɔn kye no wɔ nneɛma bi a na wayɛ a, nka wɔn mɛtumi ayɛ, but wɔn anyɛ. John Mahama time a nanom yɛ edu no was after 2 years. Ɛyɛ a mo nka kenkan history kakra. Ɛkwan a Ghanafoɔ de abufuo tu tia John Mahama ɛne korɔnosɛm bi a na ɛkokɔ ɔkɔ so no, sɛ nka NPP foɔ pɛ sɛ nka wɔn yere wɔn ho ɛyɛ nneɛma a, MP, NDC foɔ ni bi, NDC foɔ ni bi na wɔn ayɛ double salary, double salary. Haruna Iddrisu mu ne nkurɔfoɔ, Mahama Ayariga mu, double salary a na ɛyɛ criminal. Nka NPP foɔ no pɛ sɛ wɔn mafia nka wɔn bɛyɛ, but na akɔ akɔyɛ back door. They all do that. Na mmom mmara no kyerɛ sɛ sɛ president yɛ biribi a na wosusu ayɛ biribi a, wowɔ 3 years, but NPP foɔ no, wɔn gyae John Mahama hɔ 2017, 2018, 2019, 3 years ni twaa mu no, na wontumi nkasa John Mahama de no bɛkɔ court. Ɛyɛ a mo nsua adeɛ. Ɛnɛ no a mo ani agye a mo ka sɛ ee na yɛn nkyi ne ntum na hwanhwan no, I can tell you sɛ politician mo nsua adeɛ. Yɛn yɛn ho biara politicians nsua adeɛ. Sese sɛ yɛ 5 months po nti na mo ani agye no, but I want to tell you sɛ politicians ebi kura na ɛnyɛ John Mahama na ebewie adeɛ, na yɛbɛnya NDC foɔ ni bi a wɔn bɛkɔ na wɔn nso akyire wɔn ahwia bi. Aban pɛ sɛ ɔyɛ biribi a ɔbɛyɛ ɛti a mo nte nneɛma no bi ase. Ama Prata sɛ hwan wa Prata onya egbe mi wate wo na wo sɛ 1 cedi nye sika biara nti wo de ɔbɛ sacrifice atwa no. When was the last time Ama Prat wo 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 yi sika kɔtɔ petrol? Wo na ɔyɛ spokesperson ɛde ma the Vice President of Republic of Ghana. When was the last time wo Ama Prat wo twa light bill kwampo da? Obi ɛde levy levy aba, mo si ɛnyɛ nkurɔfoɔ anaasɛ Ghanafoɔ ahwɛ so ɛto aba de tia NPP foɔ na mo ka sɛ ɛfoɔ levy levy no. Ɛno saa akɔhoma sika no, ɛno na Nana Akufo Addo ɛde hwɛ. Free SHS ɛno na na Akufo-Addo de yɛ nnoɔma nketenkete. Na wobaeɛ no woka sɛ ɛfo, sɛ wobaeɛ no wobɛhu sɛ ɛnyɛ fo. Nti wode dum sɔ levy ɛɛba na aba bɛkan already no wode 14% ɛto light so Ghana ankasa, wode 4% ɛto water bill so Ghana foɔ ankasa, wosan so dum sɔ kyɛ sɛ robbing Peter to pay Paul. Nti na Misrim no a nkoasom no a Ghana foɔ woso wɔn wɔ mu woba abɛgye wɔn no ɛno ne sɛn? Ama Pratt wo wa wa wate sika atɔ petrol da yɛsu a mo mu su bi. Yesu a wosu bi kyɛ sɛ woyɛ hwɛ anim dwene no, wohwɛ ntwɛn na nkyɛn ɛna dwene nti no, onnwene nyansa. Woyɛ ɔbaa, I don't want to go hard on you. Kevin Taylor kura mpo ɔno a ɔkura mpo a wagyi me kura mpo no, asɛm wei baa 3 days today no, mehu sɛ waka ho asɛm. Kevin Taylor kura mpo a no n'afono asi na obubu ntasuo tɔn kura mpo, mehu sɛ ɔka ho asɛm. Na wo ɔbaa, na yɛ ka asɛm wɔn de tax dwumsɔ dwumsɔ levy mese wokɔtɔ 4 4 litres of petrol a yɛbɛgye wo 4 cedis. Sɛ wɔyi no nso so wotɔ 40 litres of ayi a petrol a yɛbɛto ayi 40 Ghana cedis. Wei ɛkyɛn adu twam Akufo-Addo deɛ no, adu twam Akufo-Addo deɛ no, ɛboro Akufo-Addo deɛ no so bebree. Wei yɛ korɔ no mu korɔ no. Qnet president wei ɛde adeɛ wei aba ne yɛka na ama Pratt wotoɔ na wototo bɔbɔ park so scammer wei de adeɛ aba ne yɛka ama Pratt wotoɔ na wototo bɔbɔ park so because of sɛ ɛnkan yɛyi kwan no ne sɛ amfa mfikyire a wɔsɛ ɛkwan ne tene ba ɛfa mfikyire deɛ a wɔsɛ kwan no nyɛ. Ama Pratt twa steady wɔ hɔnom, twa steady wɔ hɔ na wo deɛ Ghanafoɔ ordinary Ghanaians no kɔtɔ petrol no wontɔ bi, wode coupons na ɛtɔ adeɛ, wontua light bill. Mia no na tena hɔnom, mia no paa na tena hɔnom na deɛ mo aban bi ba a ɔyɛ no ɛnyɛ a monka nkyɛn sɛ aban deɛ woyɛ yi ɛnyɛ. Ka mitele ko a wagyi mi ko a mehu sɛ waka ho asɛm because wɔhu sɛ wɔn afeeli, wɔhu sɛ ato force na nneɛma na ɔde yɛ no ɛnyɛ na wɔba ɔsɔ kɔ yɛ ɔdɔ ɔbɛ sacrifice, ɔbɛ sacrifice kɔ sacrifice yɛ ɛyɛ yɛ mmienu sɛ ogyina filling station ɛtɛki sika ɛde tɔ petrol, mmienu sɛ ogyina ɛyi ɛ beebi ɛyi yɛtɔ light ɛte sika ɛde tɔ light ne yɛhwɛ ɛna ma mo ma Ghanafoɔ ɔyɛ mu bi a yɛwɔ ase a sɛbi oyɛ adwene mo ma yɛ brɛ saa mo ma yɛ mu yɛ ɛwɔ fam no, mo ma yɛ brɛ tuu ma nam deɛ mo sɔfa no mo ani agye na mo aka yɛ gu nkoaso mu ne yɛ deɛ yɛ sɔfa ne yɛ brɛ ade na mo ma yɛ brɛ saa. Wokɔ ka gyegye mfie NDC ni supporter bɛba ha ba bɛdidi watam because ɔka no kwan de akyerɛ wo ah. Qnet president, adɛn na woyi ma Ghanafoɔ brɛ saa? Qnet president scammer, woma Ghanafoɔ brɛ. Wei president wei wɔ hɔ na Akufo-Addo aban no mmerɛ bi atwam na ɔmo kyekye scammers abira John Dramani Mahama te hɔ na ɔmo kyekye scammers na ɔmo kyekye scammers. Ɔyɛ scammer kɛseɛ a waba ah. Adi na ma Ghanafoɔ yɛ brɛ saa. Mo yiyi ta ayi ɛboɔ, mo yiyi ɛka bi, mo yiyi levy levy bi a ɛdeda hɔnom afiri hɔ sɛ mo deɛ mo nfa bi mma a mo kura mo deɛ ndɛ sɛ kuropɔn adu twam. Obi a mesi obi a ɔnsɛndi mobile money no Akufo-Addo pɛn so no, obi a ɔnsɛndi mobile money no yɛ ɔ ɔ ɔntua e-levy o. Sɛ wonsɛndi mobile money a wontua e-levy o, ɛnka obi a ɔntwa bet no Akufo-Addo deɛ no levy no ɛnka wo, ɛnka wo because of sɛ wontwa bet, wonsɛndi sika ɛnka wo. Wosɛne 1 million ɛbɛto 1 cedi, wosɛne ayi 2 million ɛbɛto 2 cedis Akufo-Addo deɛ no. Ba woyɛ kɔ akɔtɔ petrol a deɛ wobɛtɔ biara wotɔ 40 litres yɛbɛto 40 Ghana. Ɛna mo ɛyɛ mo sɛ akua akuafoɔ no a mowɔ hɔ nom no monka ho. Obi a ɛka obi akua ni wo spray no a wobɔ no wo kokoo so no machine na ɛsu totorototototoro no ɛyɛ petrol na motɔ gum. Nti woyɛ kuani na woto hɔ nom na wo se saa 1 cedi wei ɛnka ho a ɛbɛka wo wa wo gyegyiregye wankasa.